Nyom adio watwe nson. Ni kura a wɔkyekyere yɛ wɔ mmepɔ kronkron so. Awurade da Sion apono sne Yakob tenabea nyinaa. Wɔka wɔn ho animonyamsɛm, Nyankopɔn kuro. Meba Rahab ne Baba edin mafra wɔn a wonnimi mu. Hwɛ, Filistifo asase ne Tiro ne Ethiopia nso. De wɔwɔ no wɔ hɔ no ni. Na Sion ho de, wɔbɛka sɛ, wɔwɔ wɔn nyinaa maako wɔ ne mu. Na ɔno na ɔma n'asetim. Ɔsorosoro no. Sɛ Awurade twere aman din a, ɔbɛka sɛ, oyi, wɔwɔ no hɔnom. Na nyɔntofoɔ ne asafoɔ bɛka sɛ, memɛso nyinaa wɔ wo mu.